jungle. Papa ya moiko. Yeah. Medi kan be bodi amai. But when the kosia kwa. Ya yesita kosia so me be na wo ye ho adwuma yi. Pacho Azuma blue. Okay. Azumah Twɛdeɛ. Azumah Twɛdeɛ. Oh nice. Na say Azumah Twɛdeɛ no different from last time no. Pacho ane. Okay. What me akere nso na ya dam. Pacho ane. Okay. Azumah Twɛdeɛ no we na yɛde ngo. Any soda na ende ye. Na amonche no so yɛde dɔ ne ajongo na ye. Nti soda no different from do no. Pacho ane. Soda no munya free hefa. Soda no. Ye fa free ye me fa na say China for no mo ye. Saa de no. Nti ye hwe ekwan be na mofa so a moye Azumah Twɛdeɛ no adaroma. Ye no anwo no. Ngo no de esija so no ama na ye te say ajongo no. Nti ye mujua soda no so no yesam nti wo besa nsuo na wo de ahye ama na ye te se nsuo pa no nti wo sa ngono ebi a cup ba ko na wasa ayi no ngono so cup ba ko na wo de egum nti wo di guma no waye wanum na waka afra na ayi samana no na wabo Wo kan fra na eyedi. wo ka fra ni nyina na eyedi na ayi samana no Isa kosia ye beda wase bebre nti sabre we no wo de soda na fra adwon na. pa cho da bi wo de fra enye yi be sei nti yi se wo sa nkakra kakra Jimia ezima ni ma ye de o. eno ye ngo Okay, ngo na mo no. mpa cha ne Na soda no so. soda ni we Okay. Na Se soda no o de fra et sense pepe. eti se nsuo pepepe na wo de guma ena maduro ntira no na edene Na mo se ese mo de socks ene mo di kan eno kwamba na mo afa so a mo de ahye mo nsai. so aduro no ano edene e kan wonsa nyina betete enti ni se wo de rubber hye wonsa ansa wo de sauce na hye so ansa wo de atima ye adwuma no Enti wo ka se ede no waba se no wo nko an obetimi aye dodo sei. ede na ma se ne de metima ye be 200 and ase 400 Ye hu se nya wabo no nchichemu ewom mo hwa se eton free sen na akosi sei. ya se ton free 1 cedi 2 cedis 3 cedi na 5 cedi Ye ne ayeta wi ka edi nkomo no ye hu se ono no de o konko a ya wo de susuo se bi a 4 cedis de 7 cedis o de ase wonsa no na wo timi de bo na kwamba na fa so o timi ene za ba chaw ngono ye cheke ngone bo ni soda ne bo na ye wo konko a ye di twa nti konko ni ye twa nkoto am ye nsa na se ye se soda na akoto ba ko nti se ye cheke hu se we na se ye tima ni duru sei na ye be cheke se soda ne ngono ska ye be nya afiri mu nti saa na ye cheke na o de wonsa bo ne sei no ebi enya kese encha bi so a obehu nti obetima ate ho yeso so a obehu na wo de bi aka ho ye be jawa ma wa to bo dwuma so na ye hwe ne sei enei sabre a ye no ebo nko yi
nipa pi na ehwe wo wiase nyina ehwe wo ebia obi e wo pepa se obesua adwuma wo yi akonya wo hoza mpachoane akonya wo se ebitima kire no na wo nipa kuo bi a wo ba kire wo mo se bia wo de oya akola menye no oya panyine menye no wo yim mpacho we na nkasa adwuma no aduro no se na esitie ni nti no wo yere wampe nipa na adwene mu da ho na wo nya ne oya yi a obepra e de asema ma wo ti so ope bi a wo nyina na adwene mu da ho abusan for any sister akosia na bon komo na nkyere mu ne se no kwasem ne se soda no ho asem no ne ho ehene kakra aduru a broni se irritating ana se che se ka wonsa ebetimi atete wonsa no enti se opese obesua adwuma na wo se wo nipa of sound mind wadwemu eda ho yie pa na unim de so esan se anhwe na ore fiu ho na wo nsa pan wonfa bibia nura wonsa ho na wo nsa kozoma anhwe na how kakra dunya nti se opese osua de a na wo se wo nipa wadwemu da ho ni nyina chi no akonya abie se opese osua obeje wo feso na wakyerɛw kama pa ni sua no nhyehyɛ wo ho mpacho nhyehyɛ wo ho na je se nipa no wabanza nipa ne bedura ni ho nhyehyɛ wo ho aje se nipa no ba ha anase oto no nsafrɛ wa wotumi akwa akokyerɛ no bi owo no oto no nsafrɛ na ye nhyehyɛ ni wi a metima akwa akokyerɛ wo ne nema nyina wo ho a metima akokyerɛ no eno achi no ebia obi pese samna de mi area ha ebi ni ha ana me nso so me ne adwuma me pese nka me betu bi pa na nka me ko ekoton so na bia me nso menya bibi na me de akoma no yesa sakonya no se wo ho mpacho e wo ho pa uba obenya bi etu akwa akoton na ma obetimi anya dodo mu ana se biblo ni opese ohia bia wonsa beka ye abusa enkomo no ai de yie pa yesa ye nkoso ni ye ntwe nkomo se obi pese wo ye semuna ya ohia sika kese ana kakra bi obetimi anya dia start bi obetimi ahyase enye sika kese bebre kakra bi obenya bia no obetimi dia ahyase ni ohia se sika kakra no kita no onya obehye so wie ohwe so yi a ebetima ye bebre ama no yesa fa number no to dwana ye fa me number no ye 0241940747 nti abusan for number no na area to screen no ani edi ama no obetimi afa na oni sister akosia so abonkomo na megidi se botaye bia wo de frɛ no ubenya anu yie na wonso so no asi uye abusan for Jojo TV so na sabre wona gusu awokohwe medi na ba kopena na kwache na sabre medi djuma de ho chame edi ama wo enti number no na egu screen ani yedi ama ofefe no wonso obetimi aba na wobesua anase wobetu bi na wonso wako na wakoton na mjiri se awurade a ohira obi ntimi no obehira wadwuma wonsa na wadwuma no so na aboa uye pa Sister akosia ye kona asamba na woka twa to efa mabunu ene mabunu na mpa adwumasua kura wo asamba na woka kire wo asama me ka kire mabunu nyina ne se nsa no dwuma de eye usua nsa no dwuma bi ntimi nyi mfure wo nsam ti se wutim sua adwuma na ebeboa wo because me betena abre kun furo dwan se nya se adwuma wo ya nka bi ntimi hwe me ma nso adwuma wo ya ne ma ye nkakra kakra saa me de ahwe me ma nyina nti fie me adwuma de me ye be 20 years de menya nti no me sere mabunu ni nyina se obi oni adwuma no onfa ne ho nwuram na wonsua na ebeboa no woni bibi ye ma adwuma so woni adwuma kunu kura ho asemeden nti ne se wuyi adwuma na se wokunu so wo adwuma tambia no ma mo hotom nti me ne me kan se obi a oni adwuma no onfa ne ho nhyem na o mesua ya hwe mo ha se na nkasansa no semina horo ben san na mo ye wo ha semina ye Azumah Twɛdeɛ no na amonchim na alata samira any fum no ne ye de roba fufu no echere ho no esta ko sia beda wase bebre se na oje bre na woni e kasai Audio Jungle Alright, abusan for that's why I sabre me saka sister Linda. Sister Linda, no more fish up. I think I'm at 20 years. Na what is say?
Ami ado ye ho ye pa. Ye hwe wo so Azuma Twɛdeɛ na bi na wo boy. Ba che. I am crofo bebre kasa Azuma Twɛdeɛ de ahiafo na yusu. O te asam na o kan asam sɛn. Be boa kwara. Okay. Azuma Twɛdeɛ de sika foforo yusu. Okay. Awo ya wi, sa Azuma Twɛdeɛ ni man ke ntimi nsie ma na ema. Azuma Twɛdeɛ ne ti samboto ni kama. Nkura ne ma ye film ye hia. Azuma Twɛdeɛ na ne di sia ma na ye kama. Esa Azuma Twɛdeɛ na enampa. Enampa. Wow. Wow. Wan kasa o sha ase wo yesam na adwuma no mfe sɛn ni. Be 10 years di. Na master de sister. Anti ye ba ha wo no ye de yin. Wo ye chief apprentice. Ba che. Wo ye chief apprentice. Ba che. Sister of course na. Ono no kire ma dwuma. Ba che. Okay. Na sister of course ono so wa ye ne best over 20 years. Okay. Ye ba ye hu se mo mi nko ana mo ye mo ne workers ana. Workers no beba ono ye kan ne ma na bempabre. Bu o se obeto ya na pa. Ahon ti bu o ba o ya me ma biem. Oba ya me ma biem. Nso na ga na adwuma bia ni ho emere. Bibia edene. Nso bi ka so ye ni se we na ye nya bi firim. Trima ye. Ususo de ntia aman ne nkrofo mpese o besu adwuma. Na ma na nga sa na de se nya me ya be kire because bempabre. Be pere se esi ya bene ni be di. Nso bi ka so ye wo ma. Ti so ye ni se ya mara anwan kwara na. Be bentimi mo bra. Ye jawa mo akọ adwuma nti asembe na wo kan twato tiawa. Sa me ka twato ne se ma ya no. Ben shi adwuma sua ye pa. Nkuna tukwana be mprensani no ko Libya. Adwuma ni ma ya be sisa abiri. Ndi hwe memba. Ti aye pa, ti man ben sua. E be boa be. Talenda be da wase be so jebre na yan kasa. Ba chuyo. Das. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.